Yankosa Nana se waburuwa otosumienu se onto odom yefuo mu ewo osase Yankosa Sebeneso Kwabenakwa man se onko sana owuo atu wontuboni Odwadwafuo kuru asumampemu a anka woso anyankomade na KWADU KESSIE ko abebio na owuo subirikude ne ho sumanka ne sumampire aka wo ama wakusan kwadiefori na dodo biri bidansifo ko ama owankese breko ata Sebeneso Kwabenakwa man abonyinyen asamasi ama oja ahye akranti achi kwatu amansa di akoto na KWADU KESSIE ko abebio bema ne pio na se waburuwa otosumienu ye akrokare hema na kofi ba chi otosumienu akrokare jase hina sabre ona ehwe achire Sebeneso Kwabenakwa abusua pani na akwasi adro oba pani na akwasi amuako a otosumiensa Sebeneso Kwabenakwa hema na danso abiam ene Sebeneso Kwabenakwa hwesofo mprebre na amachika ya otosumienu ehwe achire ewo bobrase na opoku amponsem otosumienu abenkase nyamiani hene na kwa pemsan ye kusahene na kwa atema akani kusahema na kwa tenten na kwa nima bosompem ye benkum hene a wohwe achire ewo odumase na afra owusuwa abodom odumase na ose kwame ye adanse adubiase amane hene opani kwabena sechere owura ales kwaku ye boa afei nananuma trankonya ewo akrokari nananuma trankonya ewo Sebeneso Kwabenakwa ene asachiri abusua ewo Sebeneso Kwabenakwa de yaw ne awrefo ese omanfo nyina se won hene won nua won papa ene won ade nyina na KWADU KESSIE ko abebio nanka oye Sebeneso Kwabenakwa hene no atoa nananom ewon sedo nana eja yire no mu mienu a won din ne ohene yire Mame ama opon ena afei ohene yire akosua asanto anadodo na afre no Antimonika ohene ja emama ne mema aduenu ena emanana ma ne mema nso aduenum nananom ne abusua se nanadoti ye hu nhyehyeye nie enkwa wowura odiyenkwa chee a yawde da ye kan se ya wada eye obanim da etoso aduasa baako afiya mu ewo Sebeneso Kwabenakwa abusua behia aye amane ne amamere bia esefata ade achia ye oforisuo da edikan ewo afiya mu anopa no nan Sebeneso Kwabenakwa ahemfie ye bebie nana amu so ama amanfo ne adofo abesu ahwe nana ani achi ade achi memenda eyoforisuo da etoso mienu nana kwankoja etwato da enti awiadu mienu di kopim anwumre no nsia no amamre ne amane esebia ebekoso ewo ho nana dwono na tena nkonwa asen biribia etwato akire no ansana yede no aba akrokare bobre ase abepe no krabre oforisuo da etoso miensa eyekwasiada anopa no yebekọ na asia sore wo Kwabenakwa Roman Catholic asore na efiri awia dumienu di kopim no nsia no abusua ahia apra na achi kura awie momienkoja na ye ono a enko beba piafo ansura ko na KWADU KESSIE ko abebio we die osesa hweboa amponyina moa kantin kansa chiri bema nei kafra na KWADU KESSIE ko abebie mu ei na osai kwame ni nuanom se senka ye osa eno no koye na adomfo che wo se wo goro watopra enka obeko agewa piafo na se enka obeko agewa ya amoaka de na ne asebe